Abusafo asante wa TV sini oboba sempre mo atrase ensem nam de brewo se de dai de ensem brewo no mesre wa se oba subscribe channel no na wa share na do comment no egu comment section ho like page no yensua de efise titu obi ka titu obi kire mpani se akwa system denti ana atintasuo gu nsuani a na kawa abefa enra anana no na yenua Alfred onipa bonni bi ewo ne se ka kum no sampa eye nana jafra kirema wokọ beebi a wona de twene edi animu na abrantie ehwe a ne nkwanhiawuo ahwe ne nkwa yayaya yedi ho abubu na na otweda abusua ewo se mperimfo edom na asifo mo sampa yeka oma yedin na so ye nyaaka awose yeka no me ekoso sampa no ana odin ye enura anana dwi etututu akoso ewo sampa na fei enkrofobia wo mu ditu akọ won so akohye wo mu fi ese wo dwapade empo ase wiewia no ma ne bi afiri mu abuzia hwe etuo ena wo hunu se yato abobo enoma mu sa no etuo ena ididi agro no sampa twirebo ana efise ne ekoso sampa no se de yeka se enipa bi hyekire ene afei ebinum po a ye ka nokora wo mu threaten ye wo mu chase ye wo mu track ye ni nyina ye nokore na se de mpani ka se kokora man fere se oboto hwene so a wo so mfere se wo de aduro beta so ene wia so obretwawu obi abewu na obi okọ befa so obewu na su wo bo ha na ya se de ye nua wo hia ne nkwanhyiawu na etututu no ekoso na opani ebu mama eyebusia pani osampa na na jafra busia pani na na wa homa no so a ye ne no bedi nkomo na fe wa kire de ekoso ene de ntira sa no ma we nyina eba ene nsem bi amanfo bi ka no ye gine nyina afiro ye nua baako anase Kalim citizen edi nsem bi abetudwa kire se abrante no ya hweni ya se ya mfa intepo ankofa no ne si eja abrante no a enom se onye Ghana ni nti onwene Ghana ho nti Ghana bo a enyene onfa ho obesa no mako wonna busu obesa no mako se Ghana bo a ondo mu ye Fulani fo ombeko na ye hwe ma Ghana mo na ensem ni bo ho a e so ye fra abrante no abusia tie ensem bi a waka no ha Awusiamidi ene the mayor of Sampa. Video we are very important. Emma obi bia wo bono ene Sampa. Tie video we na share video no Emma for front sanka. Na no ma mo bono maimu mo saka video we a Emma mo enhwe na trasa because very important fatal information. Kumase hene epa omabo a omode babu no maimu muntie nkomo na me mo twetwe no pa information we bebi a men saka information we na very strong na omo ankasa omo hu mi video we a ebeye omo nwanwa se mahu epona omabo no na se mate epona omabo afa bono ho na asem ni nyina ne se Kumase hene holdu meeting ene enkrofobia omo fi se sa nkrofo no eba be konbo no muntie entokwa na ekoso no sese omo plan se omo babo no full force na omo kontokwa ewo bono abewura ewo Sampa enti asem na America no muntie asem na America no muntie na supami ye pa mo hu this month we ayasimi this month we eko ni 30th no entokwa bi ebe sore enkomo na America no muntie Kumase hene abopo ene nkrofobia omo se ne ekoso ewo Sampa no omo ne abonofo ene ekon eni sese die ewo se omo be kon na omo wura ewo Sampa ewo se omo kontokwa ewo bonumu omo fantokwa ewura bono na omo be wura ewo Sampa
Last week, Minsaka the same information etua ya deploy from Burkina Faso edi aba Ghana. Etua ya deploy from Burkina Faso aba Ghana. Etuo no sampa na eba enye bebia na eko sampa na eba Justice Menolankama ena eto sa tuo no. Justice Menolankama ena eye sa expenses no. A omudi tuo eba sampa. Enti ma ho bisimu ya yomi. Busumi we ya yomi Justice Menolankama ebe create chaos ewo sampa. Epona oma bono obi bia enye steady ewo sa kwan no so. Epo oma bono se omode ntokwa ewura bono abewura wo sampa. Tie nkomo na me ne wotwe no eye very important nananom yesremo monsaka video no a mo hwe video no a information we enye information keke bebia information ni free buy no eye very solid one epo oma boni meme de ane se me de beba mframam ama obi bia hu opo ya bono wo manhia se de ntokwa ebewura bono abepie ewo sampa because omahu ni se ne ekoso ewo sampa na Justice Nkama eya akwa na ontimi ni hene no abonofo nyina na eko omo asantefo no ende sa na tede a omo de ntokwa ebe fore bono omo de ntokwa ebe wura bono abewura ewo sampa agenda na omafa no enu anie asetena na omo kotena ye no enu anie binka ho ana manyi bia mfirim na Justice Menolankama de ono bone pono ansa na we no eba ono bone pono enti no wato atuo all the way from Burkina me kira kwan ya atuo no omo fa so omo de atuo ni ba Ghana ebe ya onwa eno sa dwumadie no ena sesei omo fa epo omo bono eno ena me de ato obi animu no emeka nkire me se me ye beyifo se starting na Asia mini ene the mayor of Sampa won saka video no a entena so share video no ma foforo enya bi hwe pia Abusafo what say wa Kalim citizen aka no ena mbokire wo no na bidika ka cho se abusapani ebu mama ewo homa no so eni bedi nkomo okofo ya mwakwa baba Santuma UK TV so yeah jawo se unti jira kata kameka se andasla and raflan exactly and say adinanu okay Santuma mboko ado ene mo mpaibo ni na mo nkrofo chesi mi se o mabopa o kumase ya se nkrofo bi metitami ni omu kumi sempe ni se o pa kokko bone no na kokko pa di atiri anti eni ma nyina wa ha o mu text message ni no ma nyam di be send mo nana boyo chiremu zedi eko Kalim citizen se mo kan ni na otwe dan so ba kwa nyina no boyo mu chiremu yo de me ma yewura ne Santuma ya himfuni na Santuma tishe ni obi gara o na Santuma no bia na twense adinanta na yenya enkasa yeah we dem de ya ye di no na entese ensem enkos the nyamre ya na obi sendi video bi no ami ana audio bi no ami 70 ya ni bakro kan ni free doku ni ti ni te na Karim na kasa o senya ye adi se e beta ki area ni aya angwa o muaye na japla koto asema foto chanu se ya umbete tampa na bribia se bibibe koswa sana ka kwanu o dikan ebe kata ye bete ube na wa pahu ama bibia ebe sibia oni do mari nse odi kan kaye umunya kasa pe na chese bata ye na ye de na ye ba nti minimze ni panu bibri ati and pese me kan say yende sebi o boni bia na etrim nse ne etisi na wo mutumi de chi ya busia ko ati ese de nyama bibri na ewia no ma do mu akokate ye ni na ese nyama na etisa ye yesa
na this time round yeah can say bi o yan ko ye boni na mbum enya di a yesuru wo mo enya di a yesuru mu wan na wakasa mi matane ni si du ni omu ani wa live da na ye na biara su number 2 ni ayi na mi wo sunan sa da no ana o musi obi obekọ ho bia ombekọ no mi ba ha e ma ye na ye ko ye ayi no pepepe kini ani pese ye nyina ye nse ta bre kura obi obekọ se o di kasampa ja everybody ana ni ba kro na se bi on pese obeka ndo pre e na yesu o kikate bambo fu e wo ha police for se bi o ye ma o musika ni ni e kika ho ye de se ye ni ta ne man ni se obi a police ka so obi a police campaign ye na ya man ska because who ye nkokwa ya abaya ye side hana o ma se ni ama manipa awu obi ti ni fi kura ye ni ko bon tu kunu na no ye si ye se wu de wu ni ko fi dan na ko fi suna o to sun ni no ni o fa ti ko fi dan oni ni ba pa ku ya tradia pa o ma na o pe en sisa ewo store bi na drug store bi na be na tradia ni no the wa to nya afu mo no mo ti tanu krum na umututa no sika ko ni pa na ofu no oni nam ande o sampa na anu ye ti se alaji brama o ye lulu kokos chairman e wo bro ase na odi apra na tumutu so a odi nam krum ya krum ande obi aka ni se wa ba na o brama di ni tumutu so ni ye tika no nti enu ye ni bible bi di na obi ena sebi o abaya nam tipo mo ready na ya ma obi ahụ sebi enya ni pọnti e o ready na ahụ se omu na ta o ma ti a omu ye sa omu chichi ye ni ama se ni ama nyina this antinam kase stay na akoso ye mamu yako regional minister tutu anye den ansi ha nti se de ye afunu ye sọrọ se ye koku na mu ye nya de so ayesu anade amete ha binu katai enya de ayesu wan na ye mini nkasi because me aja agogura e ba mi nko na mu yesu wo mo ye be defend ye kuru no na ye man no nkofo embe di kuru no empre yensam no nkofo wa no karim citizen no nko aye na no to mo no kura na ni na ye to no atwe kura menin se obi tikuru bisu ana obi kwesịrị na ọma ebiso na ọpent kwa aba ọma ya ofiri mu a menin saba no wo kefa bi wo mu obeye bibia bibi si ha nipa tu karim kasa do ma hin kasa na abeya asem wo ha de betu bere na nipa awu nti ende bi no mu ba ya no mu bi se tra de na ebesi so onim se wa se ma de na ye court na onim se ochina ubedi na Argentina wu chichen toka na ndura sabre na omuni na mo omunpe wo ma fu na tita so se omu de beku ni pa ndura anda ndura anda na na en se bibi be so okumba na mi nta de da no ya tiri de se me no kasa sa no se abre na mbum ni se ye ni ready se beku na mbum ye nsuru so obi mpaka kutu ensi na mbum enya kwesi a obi abeman kasi enti yensuru na police for ya ni da omusu na enya de ebe da ye hu se omusu na ye twen omusu di fi a ye be ka se police for be ba de bi na mbum e ba na omusu ni a police for no ntimi a omusu omu e se omu na ye suru omu kasi it is not how it is. Yes, Jimmy Lai, o mako tutu obi o ahye nkrofo no ma ama me nsaka video no e ho asem te sen. Ndra sende fi ya nyina ye nimu no. Baby am go tutu no ye me o fa te sa wul man na o fi ho no ye me o fa te. O mu ko tutu wo ho no. Ayi binu nyama ndi o mu ye ni se nipa bi wo fi wa o support o mu a. Fi no mu nchi ni na mu wa omunim sete a woni ye pre no na yakobu funani a tinyama no nyina ahye nti sa na omuye no na malam alata malam ba pa na onu o ye yafa
wasiti osisi mbi ewo eko kabiri sai tinu wa nyankum na wuya omuko bubu kunani ya nanka omubeshi tinu atatu osisi woni nana mu amuti hoyere aho piye no niye ndi tane tiampa eneni na niye kitinu se ende ko china ombe bata ombe kunkum nipa nti videos na wuye no ye dokure nipa na ye sa no binum wo hawo na binum su ya omukofa omufiri tetimani de se we chinu na ya omuba de disa de mano omuba bebre no na emu omu na nko tansu krapra no mako wo na menim de sa nkofo no wa wufu ana se omu ankata na wu omu ha obine omu tutufu a otu omufu enti videos na wuye no ndokure sinima bo mutim pose women for now imagine agriculture so no mo sign mba habim enti o dimen la je mbe amba antopana asinu u pebro no a wa step asapa na dimen lai jo nana de kofi ache da bia mu de mu nsuro no mu kunu mu nsuro na basa ekoso nti ede pa na betuma masampa ajo na sunjua basampa ndebe masampa ajo no ndebe masampa ajo no eba eni achikwa efise omo yaka enu de ni kan ne de bi mpo ya ban na aba no ya na me pese be ka bi because enda abeda dia ma obi aye den obi ahu enti ndebe masampa ajo no eba eni achikwa kunu beju mi sende sabi o majini dina ti o mun ti mana no mu kan de o mu pedia no me ni fi kan de be masampa ajo no nyanku bon ta eba kunu beju se o mun ni se o mu tiri ye ne on pebia o mu ye na ndo ba num adidan store mpani o mu anka o mu ye business o ha o mu se bi ba e be se o mu ni man o mu ni o mu yiri no enu o mu yiri no ankwara para na na mi ka te obi wa no mesi senka ntokwa ba nda ni nkwara te yi o mu firi na sampa ntokwa emu kese no kura ye mba no a o mu ton stores no yo no ni nkrofo no ye na nkrofo bi a o mu ton ni ama edi o mu ase o mu stores no ni ama na mi nkrofo no ton no obi no mu anya akwanya o mu ton bi enti ya meni kasa na majan ka ye no amanya ko mi pese mbe kasa bibi na uka nsem bizu na bibi yesi a ye kasa asuma se na ka se sende ma mlini dina bibi a uko dina atati ma ka se tampa bechen boku se o man na ye o man ti asufo man a nka obi aka se na bibi sisi nka wan ni pa ye dikan ezize na tira kwan na nso nipa no be ya de no o coach o bibi a coach ni wan head coach domain na assistant yes suma omungo na etrete mun konko sewe mun zewe se mu bekun na mun yesi ni nka sam kwa asa sam we america no domain ni sam papa yesi ni na mi ka ti we ma mi bo papa ti se dan try ni onu ni papa ni na wu ya yesi wo ya ti onu na ko na be ti hon ko bo se domain no mu ma ye kwan ma ye ti han kura wi wa na niama nipa kuro ka kire mi no na akoso a betu na di o mo strategy ya sa na o makodomba eni suma na suma di maka ga suma ni sa pa ye ku ba ku ye ben na no fi kura fancy wo nisu na o ma a da akofa no nkofo we the pure company a o ye muja ye na jafla ana se na se no bo abusia no onko tasuma fo achi nkata ogun se sampa da na omuye no nkoko ntino sampa se ye omu na enti na sa na de se de wu kan se de bia ye de enso omu ndokre yakanu bebe yakampa obi anu a obi tum bi se omu se fire ndanda de ya ko so ochina ne ochina ya bibi be si wo sampa sa na omu ka ye de kanto kwani ya pe na mu ye tia omu ya bra omu kuranti ye tia omu ya de ayesu yesu enye mi kwa na se bia ma ti de na mi dama na se ne karim ka sembe mi wo sampa mi ko be bia mi wo ha u se matu afi sampa na bibi
yɛn nyinaa bɛyɛ abusuafoɔ no nso ɔmatrɛ nkɔkuru no beekɔ na biara so a yɛfi wɔ hɔ yɛwɔ agyapadeɛ ɛno nso ka ho ɛna ama ahoɔyɛ ano adɔɔso a ɔmu sɛ yɛ nneɛma bebrebe no obi ka yɛ wɔ so ba abusua wei mu a abɔdamfoɔ koraa ɛsisi tie nti saa na ɛteɛ na ndura na ɔmo hyɛ aseɛ na mpɛ ndura a ɔmo ti ne ɛbɛkɔ so no ɔmo anda ɔmo yɛ ne yɛ ama adeɛ ti yɛ yɛsi yɛ tare yarefoɔ no na ɔno nso ɔhuru ne furu na furu nti yɛn nso yɛn da yɛtwɛn sɛ ɔmo sɛ ɔmo ba yɛtwɛn ɔmo sɛ na yɛbɛsi bia na mmom kare ma asɛm na ayɛ ne wɔn a ɔno dɔnkɔni a ne nana koraa bɛka kyɛm sɛ yɛ nana no natɔ ɔmo agya yɛsi wɔ anya bibi ama wɔse anka yɛmmɔ ne kuro no na ɔte hɔ a deɛ ɔbɛka biara no ɛyɛ adwuma ma ɔmo sɔre wɔ ha ne maame nom wɔ ha ne ne nuanom ne ne mba koraa wɔ kurom ha nti yɛde yɛnka sɛ bɔne nsi o na mmom ne nso mentra hɔ mfa me nsa nhyɛ me dɛm nsa mo sɛ bra na bɛku me na mfa wo ho nkɔdi dabidabi ɛno deɛ sɛnea ɛwo ka no ne ngyina w'asɛm no nso nka sɛ ɛna ɛnɛ yɛn nso mba a yɛbɛyɛ fi yɛbɛyɛ dabidabi nkae no na mmom deɛ meka no tiatia ne sɛ yɛnsoro wɔ mo ɛna wɔ mu nso a ɔmo taa wɔ mo akyi nyinaa yɛnim wɔ mu ne wɔ mo agyapadeɛ nyinaa even wɔ mu a ɔmo ne kuro a ɛwɔ yɛn nkyɛnkyɛn wɔ mu a ɔmo yɛ ɔmo supporters ɔmo wɔ nyinaa yɛnim menka sɛ yɛbɛyɛ obi na mmom sɛ deɛ yɛsi dondo ato siga nti yɛtwɛn wɔ mu ɛnyɛ ade a yɛsoro yɛtwɛn yɛyɛ nka sɛ yɛkuro no mbom na mmom sɛ obi ba abɛtaake a yɛndwane nkɔhyɛ beebiara da yɛtwɛn wɔ mu ɛno deɛ menim wa karim no wodi n'akyi a ɛyɛ ka ɔbinom wɔ hɔ a ɔmo yɛ anyansafo a ɔmo ka ɔmo ho nti wo kaka ɔmo asɛm a ne maame sɛ na maame no yɛ obi a mefɛre no paa nti wontumi ndi karim asɛm a nni ne maame ɛmfiri mu ɛna menim akotu a wɔde ma ne ba no sɛ nka woyɛ se asaawa toawotu a nka sɛ wo deɛ wombɔ ntragya wo asɛm bi wɔ ho bebree waho nti me deɛ meka ne sɛ yɛbɛsrɛ aban ne ne mpanimfoɔ sɛdeɛ menim sɛ nsɛm a kare ɛyɛ a wɔtaa keka no ɔmo nso ɔmo ti ne nyinaa o aban mpanimfoɔ no ti ne nyinaa nti nsɛm a ɔkaeɛ no sɛ wo ankasa wate nsɛm a ɔkekaeɛ sɛ yɛakɔfa nnipa baa membom koraa deɛ wabɔ me se ɛna seduni nana jafla no nyinaa wabobɔ me se ɔmo na ani ha mene deɛ mewɔ ha abusurubo wɔ sampa menkɔɔ beebiaa mebaeɛ a yɛbɛyɛ nana aba bi a yie no menkɔɔ beebiaa sɛ metu kwan koraa yɛ asan ba nti deɛ menka teatea ne sɛ yɛtwɛn wɔ mu sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ basabasa yɛtwɛn wɔ mu yo Nicola kura mu no yɛgya wɔn mo akɔ ɛde asɛm na de twa toɔ asɛm bɛ na woka ɔne ɛme de twa toɔ ne sɛ sisi yɛn nyinaa yɛnsɔre nyina mekae bible beebi na nkurɔfoɔ bi ha Israelfoɔ wɔn sɛ tete no yɛti dan a yɛti anaporo no na yɛate wɔ yɛasa ho ahyia Nahemia wokae saa maame no a ɔkoro sogyafoɔ panin no saa ha wo a nkurɔfoɔ yi ha yɛn yɛn nyinaa yɛne yɛn mma a yɛnsɔre na yɛn nyina na yɛngye yɛn nananom kuro no nsi hɔ sɛdeɛ ɛnɛ yɛn mu binom ayɛ hufoɔ bebrebe saa na yɛn nananom yɛ anka yɛamanya anom asena nananom de ɔko anoɔden ɛna bɛdi nsampaman asi hɔ ɛnɛ saa aduru me no nso na dɔnkɔ bi firi beebi dɔnkɔfoɔ a yɛn nananom tɔɔ wɔ mu na panyin bi kyerɛ me sɛ koraa beebi a wɔn firi no ɛnwa nti nka mempɛ odwan ɔno ma ho sɛ wanye bebrebe na ɔno sɛ ɛbɛyɛ asesa mempɛ odwan ne nkupɔ na yɛmfa wɔn nkɔnkɔ ka nkyerɛ saa abusuafoɔ no sɛ wɔn nkurɔfoɔ no sɛ yɛabrɛ wɔn nti sika no a wɔn di yɛ nananga kofi hɔ a wɔn antenantea no yɛde ahyɛ wɔn na yɛmfa wɔn mu na wɔn nkɔ ɛna mesiri yɛ amenim sɛ ɛno deɛ agya yɛn dɛ ɛntumi nyɛ adwuma saa slip trade no nananom titi no a na ɛtɔn ne paa ɛyɛ wɔn ayakayaka deɛ no atwam ɛno nti na wei no mu yɛ sɛ nka megye tom sɛ ɛno na da so wɔ hɔ anka wɔn bɛhu wɔn position yɛyɛ adeɛ bi a na nka wɔn ahɔ sɛ wɔn wɔ wura no nanso ɛndɛ ɛnte saa karim a ɔno yɛ nɔnkɔfoɔ no kaakiri koraa ne nana naanu ya na ɔmu yɛ no ɔno koraa ɛndɛ ɔsɛ ɔyɛ lɔya nenim sɛ ɔte borɔfo no ase a ɛnti nea meka kyerɛ adekyerɛ no no sɛ ɔmo ma yɛ nyinaa yɛnsɔre nyina
na bibia ne ho ebe because nananum sama fo ne nyankopon eta ya ti free and na de ya menu kasa ye kan o no ombe ye bia ko sese wi asite sore ama atimu da ba no ye kan o ma yo ye mi wo kanuna yo onye da sipi yo me tun da me se bre pam de beta ya kasa sanity ebusia pani ebu mama ena ye ne no edi nkomo na se de ye ka no se epoboni o wabo sa na dwi ombe basabasa wo sampa ehra na de chembe basabasa wo sampa ko si se court asem no se be free ho se ebebua ne se ebebua ne se yo ondu basabasa no an omu ye omu nsuro de omu ye nsufi se omu kum nipa ye nchi omu kum nipa ye nye omu hwe entu mbe koso akum na mpani se eso nan na do nsa besa na de be so nsa no na ebusia nyame yadoma yenim se ochira ena court nsem no eba so de koso bia no ye de bebremo Royal Hotel ultra modern hotel bia o atwumakofo dua o Santimantam mu ben ebuakwa hotel ye feyi se uwura dan bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwanso o VIP rooms o executive rooms ena fe o standard rooms obambo de enya de a ehu bi mu ekira kwai wo atwumakofo dua oniga we filling station ena edi hwani mu obetumi afre ahomatofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Your home away from home.